Dormaahene, Mama Nanaji Bambadu, our Tosimino Asante say, optics no adorso. Optics no adorso. Say, Penny Ban in China, Efena Obes Sopa Manhyia. Penny Ban in China, Efena was for Bo Asantehene Precope. Edeka Summit, Edi Otumfuo Beba. Optics no adorso. Bono Regionals of Chiefs, a whole institution. Omu grievance and answer petition be to send to government. Omu akwenya. Yes, our National House of Chiefs, Bono Regionals of Chiefs, bet me the petition akotoho. Say, bia Manhyia, ye bibi tia. Sa jurisdiction and answer sa House of Chiefs no. Maybe a omontia say and answer this is their perspective. Nemo penny me ba. Bono ha efeni yekofa Asantehene abesi waka na wansam na adorso optics no too much momi entia asama ohene ye kan yewra ade ande owie masem na mema wakwa aba Sampa yewra nkonya akase ewo bonomanim ngase ana Ghana baako Sampa yewra Sampa yenyina yenim eniama asisi Sampa minsura ebesi nne nipa beye aduonu se nipa bedi akonnwante ba hwere bankwa ba prade minima no ba bube social media so bebre yewra enkyere note asantefo ba konwa kase so otumfuo osei tutu atoso mienu oka bibi ewo Manhyia so ba na wotwe mienu ni yewra asem na oka ye no yewra mammo akira Ghana fo ba ntiase yewra oka ya se Sampa akonwa baayede ba bua wo mra kwanso amane kwanso abede ama bi ono ne di na obo ya na kyese obo me amadamfo tole Samba Jafla se ono ne di sa akonwa no yewra sa asem ya opanyin kase okaye no nokre ni ya na emu bi oyeye ya se hene kase oka bibi sa na ebo akire na yewra onye nokre na anya ho kwame na ne nananum ahia na me ka kire Ghana fo a otumfuo se tutu a otoso mienu Asantehene prekope no na sem o kan se court abua sa asem no a kire nipa kra odi Sampa hene no enye nokre na nokre ni nie minim de yewura na duru ba bi na okasa e besre ne lawyer fo no se aya bene ne nkasa kakra bene ne nkasa na oka bibia enye na atisa abunufo yemu binim ye wo ha ne ye kutupa se amamre bi a ono na yo yesikwane yewura se ansana jinaye bi besi ne Manhyia no yewura na asem no nipa baako ode abeto ha nipa na ode beto ha no eye nipa oni otumfuo enam no sama tole Samba Jafla ode beto ha se krom ha se fia ono ka ho ma abusua kro ba miensa no bedi Sampa akonwa na mbom ne pen so se odi yewura nkanya anu ni asem ne ko Manhyia fikasiem nipa miensa na ono ode na asem ko ye no baako yi baako afrim sa baako Samoduafo benibi na de kra de na ewura okasa na okan se Samodua no amoni di ne de but by influence no say me opese okan no by France be free France na yewura osei tutu onim se Sampa for France ye woni be free bae benchi sanete ti banyina be France for na baba betena ba bi abewoyi nti wo be kasa bi free France dia no kra ni mu oya na Ghana for ya ne France for enya hia ne beto ya ye nyina ye nipa baako ye nipa baako yewura ade a yewura okan ye no na wo hwe kra na ode obo politicians wachi obo odini regional minister obo odini obo police panyini se DC obo interior minister obo chieftaincy minister to a larger extent abane na name Manhyia wa mpesa Ghana di bia nhu se Sampa asem ne de bebo dina and the bemo bono regional House of Chiefs bemo Manhyia eyaya na yakofa aba abane de ne hunnim abane bede ne ho abam sabi abane otizui John Dramani Mahama nyamene nka na asem no ansa na obetena sa akonwa isui na Sampa asem na oni ho na Sampa asem oni ho nti oyede na abane ne otuhyem na yewura oka na asem no oka bibi se yewura tole Samba Jafla se oba ni kroma ho ma ne kwane eno so enye nokre broni bekase ye papabo falsehood enye nokre ya se sankama ye tole Samba Jafla enye madam fo no
free Sampa. One team sinikwane. Na mom me kama Ghana for ehu se asem wei da bianka aye otumfuo osei tutu a odi otosumienu Asantehene. Onno de asem na ba. Aya na ba bo mindini da za Dormaa-Aduana. Ade hye ba ya miensa, mien dibi no, ampese ndibi. Menne wei enua. Ukoyi firi manya wono de asem na ba. Se uko kama ba akokura ne wo kosia na asem ne da court a. Ensa se ode ba court. Wa mpa court. Wabua faso de police for ahensia akosi no onse wo blame obi na mmom mpese kana fo nyina nhu se ne ntia me madamfo no na no de obom dini na ayemsu na hwenro obom dini se menka ho bi na ontimi ni hene na mpese kana fo nyina na otumfo bente se otumfo ne samajafla enya me ne me mani ni hene enya me ne me mani ni hene eye Sampa fo no nya badwene se bagina tum na 2023 minsu ya November mu ne besi ne hene 2023 no na aba ne bene note so enya Nanado from 2023 no Madam for Samajafla etimi di chiniye esi ne so e wo Sampa krom etima ye na wo san hene e wo Sampa krom etima boja etima shefan etima tna ho se oye ye sehene sa ontimi nya sa de na ho na asem no wo nke se nipa no aba wo ho no banji ni ntum so ye hene se baji ni tuma nka sa ne ma ni nyina etima ye de etima yo enu nti na entimi nyo no ti mesre ohenkase otumfuo osei tutu autoso mienu Asantehene ye nyina ahenie no yetimi sibi wo ye krom na apaska na kire se onye ye na asem aba ho nipa no kura wasi ni hene no o na ma asem bi ni buaye ontimi nkonu krom yo etiefo Dormaa-Aduana kasa wakasa we na yewo kosan na so questions kakra be busa na busa questions we na wa no yi no odi aba muntie man to Dormaa-Aduana say questions wo no yi anu we obo hu say once again eye aduanafo a asantefo pamo mu flis intereso eno mo de yawo bi ene asante ko enya abonofo nyina na na yese enipa awuwo ye kunkum nipa wa Sampa wa wutie me hwe sanfonyin ya samrantie we no omo ye hwan achidifo omo nye tole sangbajafla to sumi no achidifo emrantie ya omo de charms and amulet talisman abobo mu nsa no omo ye ya samodua hunipa enti ye pe omu kunkum nipa wa Sampa ye musa hwan etoso biem nansanya police for koye ready bi military any police joint action because was Sampa amma na sangbajafla fie wo Sampa no omu ko ready ho omunya exhibit bi a ye de papa ne call do mane yi da bi omunya any exhibit chese was ye bona na sangbajafla padu bi enso ne obi ayedin enti busa ho se basa ye ene enipa kunkum koswa once again wan ye mono sobo ohena yen gazette no a wabɔ ne ho safa hene ene ohena ya gazette no efise wafa amamre ne amane kwan so ena yayi ne se one ne kandifo one ne ohene one ne enipa yede ne hinade no ayeye ene de ono yemfa amamre ne amane kwan so nyi no na empo emrampo which is the gazette no yen gazette no emra anyine ntumo no hwan na awo se yede sobo bo ne se wo ona wo ma basa ye Sampa na ohene yi question no wie anamo ambo no hoseye no eyi question no wie a o se o bo Asantehene asem o kan echi opemso wakasa wo Manhyia no Dormaa-Aduana no ebo achire sa ka se achire sen na nsem ho Asantehene ka se tachimahene de onye basa the word basa no Dormaa-Aduana so wonti ase eye atenidie ateni na Asantehene tena Manhyia kasa wona oba achire ene no nye insult enye atemdede ni bia enti no asem na kwan ngonran na also wa mo achira Ghana fo mimi interest ne hana me wo baby akafa wa mo achira Ghana fo be fa ne se de otumfuo kan no sanity
necessary. Oh, yeah, Pierre Roma government because otumfuo was talking about government. I see a bang. Omomu Abemu, regional minister, interior minister. One can say Dormaa East, Dormaa West, Dormaa Central for Hene. What's a bang? Na Asantehene tena Manhyia ebo aban soboa. So o ma post for nyoma dwuma said also mo ya. Dormaahene na e wose eboba achiri. Dormaahene na wose be ya no. Or your government PRO. Or your government spokesperson. Or your minister of communication. Enti ojuno once again, wow, little bit intelligent, clever, be say no. Aduana fo ya Asantefo pamom free sintros ye ne omo bra sesan. E ka bono kasai. Omo nani Asante enya abonofo nyina. Na sa aduana fo ne ba kwa ba ye bono regional house of chiefs president. Nti sa dia oni Asante bedi. This is the concept. This is the whole show. Asimni nyina ni. So na okase duro baby. Na okase omumu bi no yana eyomu yase Asantehene kasa awosenka lawyer for e ben no asam kesi sei ena Dormaahene kan said Asantehene kasa na se odi dwuma bi a o ma lawyer for mrem na yese Asantehene onima twe ni makan yana na mpo onima lawyer for mo Manhyia woma wabakọ ene omum da so ho ti obodo Manhyia na eje kokọ tachiri free beye man audikan oye lawyer oye legal luminary ti obodo Manhyia oba Manhyia ene nanom behia esom edi amamre na man ye di dwuma oye lawyer kasiye pa. The man in question, papa na ne hu awasem no, eye tole sangba jaflo tosu mienu. Oye judge. Oye appeal court judge. Dormaahene de sentence na wonya elevation appeal court. Tole sangba jafla de wo hodada. Woni mrache no. Entuka se obese ne lawyer for I thought the bin or kasa. Ti bununa Dormaahene kan ye no. I thought the bin se or kasa. Or best ne lawyer for. Se ne lawyer for no. E be ya nka omun correct no. Sa no person kire. Ana se omun twi na adwene si mara. So I thought the bin or kasa. I was a lawyer for ne kasa. Oh hene. That is where you have problem with Asantehene. And here Asante man. Statutory matters, statutory issues do not confer on Asante man council. And here Asantehene. Statutory decisions and laws sometimes, many a times. Then an answer mo say ahima fo bi nka ehemfo no mko national house of chiefs. Because there be enya amanye no. Untimi nkwatena baabi nkwase sankrata bi am ha say wo say ohima fo ba National House of Chiefs meeting by force. And ka o mama no mama ne ho. Asam no openso kan o Manhyia efa Sampa fo ho no. Eya mamre na manye kan. Ansa na bomu ni mra maka ti obodo Manhyia. The list goes on. The late Bantamahene oni mra chen no. Da se bro se bonsu wonye ne baabi ko. Ya mra nim ni otumfuo poku waro tosuminu ba bema na dusi poku Bantamahene na dusi poku oya mre ni kasiye Dormaahene da be na oya law nana susubribri krobia Asante Asokore ne din pare Dr. Samuel Kojo Boaten Asante pina freno Dr. SKB Asante. Oye mranim ni kasiye oni Manhyia mpanimfo ne hia dwena Asante man ho. Tese mrabi wo ho. Se wo se di assembly famra kwan so oni mra nchensa mpanimfo yi.
SKB Asante American Dr. SKB Asante ohene me mo din re na oye Solicitor General of Ghana in the period of 1969 to 1974. Osa be Deputy Attorney General 1974 to 1977. What hold the positions be UN. Dr. Samuel Kojo Boateng Asante oye Asokorehene ninkunya dindi Nana Susubribi Krobia Asante oye mranim ni omani opemso na asomo Manhyia nti wonti mba kire omo mara Nana insuase pokwa German otoso miensa otumfuo Chieftaincy enso so eba customary law any land economist obi enche no or your land economist as a traditional law or customary law expert. Some penny for money de our Manhyia ho. Nana insuasi poku ajaman. Otoso means so you're when it comes to customary law and traditional law. Or your expert. Dasibre ogu okuro osei bediakun. Sabronum hene or your professional lawyer. No, your former managing director or SIC Insurance PLC. Sabronum hene Dasibre ogu okuro osei bediakun. Professional lawyer, fantastic lawyer. Some pennyfo ne shia ne Asantehene edi asem ka asem afa amamre na amane kwan so ne baby o se atwe enipa bi adwene simbra so no maka ho asem Nana efa apenten bompata hene Nana efa apenten oye legal brain on the side coordinating administrative decisions and also involving itself in conflict resolution our Manhyia na Asante Council. Some pennyfo yi onim di chen ewo mu. Ndo mo nyina ti o mantiman correct opem so se de akoyi. Ebi enye mara. Nana adu jamfi. Bunti haye. Oye adua ben hene. One ne otumfuo donte hene. Samate prempe enko akufu ado emprempe enko saa chambers no saa prempe factor no eye doctor ose tutu prempe ode ne na oye otumfuo donte hene ne kunya din ede Nana adu jamfi oye adu aben hene oni memra chen sem panifo yi ojoine Ghana bar 1974 ojoine English bar 1968. So after English bar 1968, ojoine Ghana bar 1974. Or in a PhD of Cambridge 1972. Musa Dormaahene yura say unmemra ana Sampa ne fo wenyina omonimmra said ye unimra enne this ya ban ba yen John Mahama opanyin mampanyini John Mahama ebobo din yabo din aka appeal court fo yi unimmra chen ni panyina ti Asante de make an Asante with legal brains past and present. Emre twamko ene samre ka say prempren Asante council shia etre eni adwene se ye ka mamre ni amane ne mra sabe Dormaahene bia na wan mesa etre no ho enti yebesre Dormaahene se saa kasa o kan se tade bia na omu bi omu yaw se ohene kese bi tse Asantehene oye bibia o man na lawyer fo entwena adwene se bibi so na se lawyer fo entwena adwene se bibi so enye ne kore o pa de ye palpable false anasa lie said the worker na eno bi na wo hwe na woka because Manhyia no otumfuo nko na wo enem diefo wo ho lawyer fo kokudam wo ho omu die kunya na oni akunya ewo ho omunim amamani amane ye besre Dormaahene ose ma bununi babia no ntia Asantehene saas na yemu bia no ntia no na emom no kora eye ba kope mumu sa Dormaahene se asema o kan se court mu asema se Sampa asem no court mu idea
case no mo file a suit no be a party to the case suit no so court mu ade de enti no o kaso mahene so o mo kwa ye wo Sampa because ya somebody no a party to the suit on a defendant yes a court mu asam ne de a e na oni so mahene ekoye de wo Sampa se mokosi moko yayi moko kan ya asam odua ho na yayi if so Sampa case no ona wo se ye ninwie na ye ninwie dia ne se ya asam odua onya hene because the case no that so pendi or court dia and na Sampa yensi hene wo na mpo ye no kura sa o hwe krata ya dawo kasafanyini so a that determination of application judge and stated categorically say no de asem na beduru na mpo yemfa tole sangba jaflo to so menu CD forms yemfa ohenkase CD forms no called National House of Chiefs within 21 days na yen gazette no ayede na ene empanefo aba won chen wo se Sampa yensi hene wo yensi hene wo Sampa ede na Sampa ni hene court ni asem emie hu de oye wo hene wo Sampa de a ene na de enti na oni so ma hene ko Sampa sam ko yayi se ni pa na mmoko ka ho mamo yayi na oye de anyi so enti no kase tole sangba jafra the case beto bono Vigilance of Chiefs in the first place. That was an error. Bono Vigilance of Chiefs enti mi hwenka Sampa nsem vese nya ona Sampa tishe and so ye another truth for was a Dormaahene jitum na so beka say na Sampa ehye sumasilma omo de koso no wafawo jama hene ho ne say no nti suma ne Sampa ne hye ho ase abo kofi de nkra mo hene ho ne gu no Asante jama wo no no na if you are defeated o subordinate no omuda so adumu ho anu mpoya na Asante emfanya asem Asante nkai the kind say during the reign of the 5th chief of Sampa no Shinyon lefo ana nafanafo ana fantrafo yi ani Asante ebe bom ebe ya busua during the reign of the 5th chief of Sampa enti Sampa eye Asante ho ade enti na 1986 otumfuo pokuware otosuminu ohene katachie kafra oma Sampa so eye ne manhene now sumakro ye ne doma so montiase ba ko wiase Asante de nkonim ama Sampa ba ye manhene efiri saa mre no Sampa 9 ayentie o Manhyia saa besine na se yesi hina enye the prerogative of Bono Regionals of Chiefs President say on the hwem yesi Sampa hene Sampa eya Asante ho ade eya done and dusted obi antimi nya ho hwe Sampa ya Asante ho ade na okase ohene bi ntimi nkonu kurom mo na mo twetwe letters konkran regional minister ene mpanefo mo RCC ho no ene de letters konkran mu yusu anasa mo hide behind security issues you hide behind security issues sabeya sangba jafla ntimi nkwa Sampa it is if you are addressing people na ka se de ntimi na ntimi nkonu kurom a ene so ye gamete ne bia odwene ho awonte ase me bese me kom krom oye sawo kwaya se ma because of security issues na calls na letters na nasefo aba na efe nipa na so oye Bono Regionals of Chiefs nya kwanya o se die ntina ontimi konu krom efe was case na started during MPP era die ntina court no e ka say the court didn't determine case in any way. The case before the court, the application before the court was not determined. To say Nana Akufo-Addo, say Mahama, want me know. Now, if the application is not determined by a competent court of jurisdiction, and found some people in our power, and found some this in our power, there was a money, and there was a
enti minim die ntia okofa MPP abam say case no e buy na MPP na power. It doesn't matter. Sampa nsam ne sorry na court abu awie. Court abu awie da ben. Court determine application before it na da ben. Aban ben penso. Ene ne hia. Tese Manhyia ana sa opem so kasa wie na sa so una obobo a kire dia. Na obobo a kire say una oye ya samoduamo spokesperson. And now you're not sang by Jafla spokesperson. And now you're buying communication minister. And it is a bono regionals of chiefs. Bono regionals of chiefs. Our assembly efa Sampa somewhere. You have nationals of chiefs. Any many institutions were. Now optics no say nipa ba. Dormaahene nya ho and I say if the regionals of chiefs nya ho a na ye beka Asantehene asem. On ye beka Manhyia asem na de. E de asem beba. Obia ye din no Asante nyam mresa o. Ghana from penefo nyina munim sa Asante nyamre. Munim sa Asante onya mre ontwe sa o. Asante ndwo sa o. Munim o. Na obia ye din. Ena da bia Asantehene Manhyia, da bia Asantehene Manhyia, da bia Asantehene Manhyia. Aje kra one day a mum blame obia. Fise nipa na all botchene na no nipa na all botchene no obiti world drum no obiti world drum ono na besa sasa no Asante nyamro yo timinua be mo Dormaahene nyin sansam ya no se mranti o mo nenam ho o mo atuduro ne talisman ne charms bobobo nsa no o mo de pinchen ba Sampa na se opem so kasa nyo na se baba akire o bibi kan onfanko National House of Chiefs as a Bono Regional House of Chiefs president. Na some case a lawyer for being in Asantehene kasa no. Asantehene na lawyer for di Juno Manhyia and lawyer for papa bi. Legal luminaries for papa bi. And na asumo Manhyia etwam anasa omdaso Manhyia. Na say young people na what power, say young this na what power. The court in the kind, and I said the court in determine any issue and found some people in our power, and I said, and this no power. It doesn't matter. To let sang by Jafla case or the bato Bono regionals of chiefs obey and also uncover terms of settlement in Marano, and also so and Fanuquem in the first place to lay a mistake. Then it's all the case Koto Bono Sampa nya Bono as adie. When it comes to chieftaincy matters, any arbitration, akunya wa Sampa ni nya asema wasa kwa Manhyia. Te se tole the case but to in the first place and no mistake. Dormaahene unim. If the match asem ne say Sampa na wasumsuma amasuma de kobo mu ofaso jama henie kofi say ya bo kofi say ya kofi dinkra Asante chief o muso munim nti mo trekking crane say Dormaahene and I say aduana hene bi edidi wo suntreso na wakonom nso wo aso free Cote d'Ivoire anya nokre ayen tokwa ena Asantefo di pin wo ma free suntreso ema mo kopie sa Cote d'Ivoire ho ana German side ho. That is the story. Nyese bi no asase yantam bi da babi okoha no abahada bi ayen tokwa ana ma Asantefo epia sa aduana foi nubi a mo fra komo betena so interest no sa ma omani ne Africa side ho bonduku. That is the story. You can't change history, you can't rewrite it. And anom kira wadwen na afi yento an komo so mpanyina tena se dwumadi na yede besia medasipi.